Amashafo nyina akwaba edeba Attention TV so mo amunim say Attention TV de ode ya na ode asem na abusuafo ende ye ni je da kese edema ye nuanum ekremofo no esan say mrewe ya mre bia chese o ma fa fasting mu abepim sam mrewe na sam mrewe ya nkrofo dodo na ka say eya de eye pepefo no so mo start so mo ye fasting na chese nyama ginsem ne ho nkro ne ba ne say ho Attention TV for ya fato ya ho so say be come mountain so ne ene o mo mpenifo ni bi akasa ni ebi so mo say ani insem bi ankrofo bi keka so mo start so mo fasting na nyama aginsem chese wo ton crampo ayento afei so no eya ade ase omu nya bi o ma no pe no na chese nyama ekoye na ani hifa na ya omu di edwade ni sikasem no ekokose me nsem mre no wo hwe me nkyem wo ha no mu se mo metie kuku damfo bi mu e wo ha no mu se etime mo na me ne omo atwetwe enkomo eja pachoma kwa bad Attention TV eje oso bibi aboko de alhamdulillah de nyame ase ye de radi ase mpacho udin de Malam Sani Mohammed no okay na papa me pacho and then me pese akonya we de meni ajon pass me saka because ye bibirim han mu say ye gidi say mo people for mo start say mo ye fasting peno na chese nyama aginsem oton wa ye nto bibia ye basa ani butaye bi wo ho e de masade nana alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in emse yedanyamiasi pa yedanyamiasi na atema wo bisaye no emse fasting na ye no enu na ekire bribi no fasting na mo ye no ekire bibi pensa ya dia wo bisa no say ye to ayento this ye wi ansa na ya ho se bribi ikoso no na ye kire say Islam is a great religion. Islam is a great religion. Great religion. If you say nyankopon ama yensa 30 days or 29 days no say yen fanchire kom na yen sre no yen boni a ya ye no fanche na na chire no so yen bisa no adibia ye pe no nyankopon si obeya amaye okay enti bra ye chire kom no amaya ho say yes Muslims womu no muto aduane no womu no muto nyama no enti unam be bia ukokrom be bia yesi o ma start fasting no to yen ho bibia se na ye nhira atakbir Allahu akbar enti we e kire bibi se esese ye nyina no ye Muslims e wo se ye Christopher ne ade nyina ye nyina na if say Christianity no senia mu fa no enti sa mislemu efse musimu di Jesus echi ye friend no Isa sa Jesus no oyo Muhammed sallallahu alaihi wasallam nenua enti Jesus no okachre ni nkromfu se obi beba wona echi ye friend no Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jesus is a Muslim Quran mo Jesus is a Muslim pure Muslim ye jinu tumu onyanyami ba nyankopon suma no oye messenger of God senia nyankopon suma na sumafo no nyina no sana Jesus ti nti Jesus obre ne ho ase so be kasa kire Israel fo a osi ya bani Israel abudu rabbi wa rabbakum osi munsum minyami eni munyami munsum no sena owoni osum no onyami a osum no san nyami na annabi Muhammad sallallahu ono so abekire yen enu na wa kire nse yembre ye ho ase ono na wa kire nse mayen kowie obi ade ono na wa kire nse mayen diboni ye na yaso ye din ena ye boni no ntim pacho in short senior Islam etino no okay me da say na papa we so mi sanso ebisa say imam me pacho okay sorry imam pacho mi bisa say ani young Muslims for no after the fasting obia na woso tumi nwi aduane no di mo obia na so obia ne nsem wo bi pe na woso tumi nwi aduane no chichema obi da wasi say wawunim say yensa nyina korampo enyepe sana nyankopon aboye ye mu no ye wasikafo na fasting no ayeye no mfumso kakra bi ayeye no
ena okomsheni Mohammed sallallahu alaihi wasallam akyerɛ nse sɛ yɛwie na sɛ sam fomso kitwa no yɛntɔ aduane na yɛmfa nkyekyɛ wɔn a wɔn nnibi na yɛnkyekyɛ na Nyankopɔn fa mpipa saa yɛmbɔne no nti wɔn a wɔn wɔ bi no wɔn na ɛsɛ sɛ wɔn nua na anaasɛ wɔn ma wɔn a wɔn nnibi koraa bi na wɔn nkɔnua na wɔn nso wɔn eningye wɔn ni atare koraa utimi to atare de ma wɔn na saa fasting no nea wobɛyɛ bia papa bia wo yɛ no wo mu no Nyankopɔn sɛ yɛwie fasting no menjae kɔso na yɛ akɔyɛ te sɛ yɛ practice bibi de akɔbɛ bi pacho mpacho mate nda ye ni gida kese e de ma mo obi ho no ma e bia be pese obema ne shed out anaase bibi e wo ho no mo obi a obese o chia no o ma no nhira sem bi e wa abonten so alhamdulillah nchia e wo mu a ye dikan ye di ma ye papa chief imam of Ghana nyame hira papa no otitie e wo kwampa so onu na okire ye se ye mbre ye ho ase onu na odi Quran e hyen yakoma mu se ye mfa nya adwuma ma ye nkan no keke ena ye di ye adwuma ye mpese onu kurampo beti se ya ye biribi a enye nti ye da Nyankopɔn ase se sa papa no nyame hira no on hira no bebre na ne hira no enka yendi ansana ohini asafche wasoye mu nyame hira no meninu since mi baha papa no wakuta mi say one mother one father and wakuta mi say one mother one father nti sa papa no de me fa no de agro oye me half of my body nti nyame hira no ansa na wo mo anyi ni won ti ho nyina nyame hira wo mu nyina mi da was